Asante and NYANSAPO TV. Yogusua yawo France emaimu. Yes, sane no badwe ma den edema o. Enkoso ehima France hine ene ne hima na trankonya ebo ye no na yenuanom anonafo na sai gofo enso de o magro aba beta akira wo mu eyi nkonya ewo ehasa no kotokro ene kura kwabnane a odi twa ne yam etwa ne katrema etwa ne kon eno nso entimi entwa no we eche sampa bribi ewo baabi bibi ni wiase anka woda obede na wato opunum anuma ayigofo wo mu che sampa yeka enro dia wo mu edimu akotene pa so magro no nso de oni ahode a ontimi ensa oni ahode a ontimi nsa aigoni nim se me ye oba anasa bema oyese de omusi di agro na brantan ati kura kwabrane no de fafa ne ho na nso entimi ntwana eche sampa ampa rebi ohopa enche mechia ben omo na me ne omo atwetwe enkomo ba ko mienu na yahu omo nso a secret so far so good one baha agro na amudi nso efe na mo secret mo a mo de ba akra enesen ya da wase wai joja gbaji na yahu samo ye anwanwade pa mo secret pa enesen ya da wase joja gbaji Unia sana tie omusenya ade a omobeka asem bia obisa no bebi o se meda wase aha Nana akuya ahensema nkonya ena edi animu na maba wa fefe so nokra esoso wo mo nana nso ena abofufuo mu a edi tinye esim so a ababa fefe nso esa edidi nanim ewo ho no nti enne amamre ena eye adwuma so ora chia me puma ekura na ye hu se abokwakwa de bi esi so abokwakwa de bi esi so ese kwakwa de bi si so dia
ene na kyese asono busua ya o ene yehu se aboa foforo bi nso eka ho a wosi enchen ewo ma enye asempetwa nana ekua ahensema one ne maame ena ebe Disame se wo hwa na yese nana ekua ahensema one ne maame won mo mo ne chidomo a won mo ba ye nyina sese bia mo do mo ni akire mu dwabo na ankasa ya bon data Nananom Akomfo nso eba mo nso aba ba kire won mo etumi ada Nananom ase eho pe no mo do mo ni akire mu hwa ababa na wo se di nanim na ono nso kire kiti nessa ewo amamre kwaso so wo dada no ye nia no anwranfo mo baaye won nso nyamu enne won nso akire papa da bia ye ka se asante ene anwona eye bia koye enipa bia won mu timu sum no ye mambofo a empe yejo empe asante man koso ne toda no mpese mo tete ye ne won mo ntam yanso ye ne won mo de bia koye da bia ya ka de ya chem se birum ye bi mpa ina esi man no sai asante so ntoko a ne ye kontoko emu odin no ye nhia ye nuan manwafo a enka na edi tinye nwanwa se otumfo ma won ma asase a ene anuga ewo ho no mo na ohene etena se a ye wa anwafo hene a waka wo mo ho ewo me nhia hemfie adwuma bia mu no wo mudi mutentema se de twatro kra ese mu kena kra ne se togwe sai a wono toso miensa the ruler of Anlo a wo mafia won mo do wo mo ntoma be ka ba kire mu a asante ene wo mo ka bomu wo ma ya amamre ba ho a afi bia mu no o mbe hyefa no na saa fa ne de NYANSAPO ye ne ahwefo ne etiefo ye ntimi ntwen se beba na ye de ni picture bi sie behwe asante amamre ene enuanu angu afa amamre na no kra kwaside yi o mbe kire kakra wo ho ese enye asempetwa nana ekua ahensema oguso muso akakume bi ajese oduru dwabo na ase Tiana chese enya asem ketwa kwa edi ka chese o ya tia me hina wudi animu atia me poma ekura na enu se emoa mi ni so abako eye kwakwa de bia eno de ebetimi ezisi dia ne aka se asuna ebusua a enye ebusua ketwa wo manga na ha no wo mo ena wo ma hyenso de eno no asuna ono ye bo mo mra ne se asuna ni asede ne ho nye fe no no ena ti se obi etiko enu ntinya nwanwa se nana ekua ahensema ahofa dwa ne sai ho no mo yedi ka aka chem se wo ba asante mantem ha no ma asuna ye panyini ni office ya fe akenten e ma remfi so de wani echirem ewo chebia chebi ebua kwa hene nana ono nso oye asuna ni asuna busua no kwa na ye busua ewo manga na ha no ma ye ma kwan emma etimi eba bedi ehene ewo so eni ti se okwa achime bua kwa oba bi bai a obedi ohema wo so oba asante mantem ha eye edwoso na ya asanto a ede ebai ewo hono mo a wono mo ayinko ane abusua wono ma kwan emma ebedi ahema ewo so a ene display no ne ya sha ase ewo dwabo na se na Nananom Akomfo eyi nkunya NYANSAPO TV yeda so ye gudwumade ne so afei ana enkoso hema wasai awie asebibi ache eye afranse ahine yaba park ne so a Nananom Akomfo enso ekom apramusio esan nyina ade afri ho amadwumade no atimi awie prayer ana bafo jawo babiani abo frame Bosam ne asio pramu komfo ene gina dwomu a wono so ete adaban no bi awie no na dwumade no ayefe na ayekra behwe na NYANSAPO TV yeguso a esane no badwemma ede emamo yeguso Nananom Akomfo efra chichi ene bencheye efri kumase apuye anafo ene atoye omunyina aba asamre omo aba adwabo nase a afeina enkoso hima nana France hine ebo no meche nana akua amansoa a wodikan wone ne mpanimfo ne ne dom eba abetena se wo adwabo nase ama amamre nkaye no Nananom Akomfo nso ede atoa so ede amano ama oremfi ese nana Kwaku Bosam kofi powers nana munyina enkoso hima
afena nana ene ne dom adru eye adwabo na se a wo ba abetena se ama amamra ni amane a aka no na anu Akomfo nso aye de ata na chi sa na tie wani gusua wo hwei ya frano adaban eye agrobia abosomfufo anase atanofo ensuo num omo na yagro sagro no ede ema omo enti ebrebia no ohun se yebo adaban a do be wan se atanofo na ya na etai ejina mu pa obi ka se atanofo eye de atanofo eye abosom a sabia bru sabia wisi yede omo kwa akon omo wo abakosem omo edi yede omo echichiri kuro na from se atanofo anase eye ensuo mu hineba aha nti suma fufuo no omo le from atanofo suma ye osi ya wa mu bia eye tano NYANSAPO TV yegusua yes sanino eye badwemma adaban agro na wani gusua wo hwebie mahuse nana Kwaku Bosam Kofi Powers the authentic man wono ejina ho a wo hwe atoto niema ama akomno atimi aye kama na anu Akomfo frechichi ni bencheye omu nyina aba abetwa hia wa hanoma womo ede akom ejinam eboa ama eye ahensie no atimi aye kama sanetie adaban ena nananom atibi ede awie saa no damase yeguso we your friend her life we agrobia epeja agropa afena nana Kwaku Bosam akumadan afrancho afena nana Kwaku Bosam the Kofi Powers onu ankasa eba abesi edwom abeti agro ni biare enti her life agro na nana Kwaku Bosam ede ebedi asasa no aha sanetie ay agrobia sadia esima agro ne yefe no usaba akumienu miensa o se ucha wo ho ama agro no timi yefe enti her life agro na nana Kwaku Bosam ejina mu awoti bi ede area no na no Akomfo efrechichi ene bencheye wo mu nyina abetwa ahia ha ebekom ademfre ede aprapra kwan ede aboa ama eye enko aye kama nana Kwaku Bosam no nana Kwaku Bosam wasa ede akodu eye anwonafo na wo mu free Cape Coast ba ya wo mu de sekan edi ahim
etwitwa omo yam etwitwa omo katrama no wasa e de akodu omo anim wasa ndane nani e de abatwene no anim amamani amani akwanso Nana Akuya Ahinsma the first. Onima Nyankwada. Yes, who need to maybe a hano, na a chomo and a hole. Nananom Abraham, Mamani and Mania. Have you access a video? And you look at the crow and Sekai. Nyansa and nine enum and sna. Video. That's a blood show me, Mira, the somewhere, bro. Nananom Pada. Nananom Madarama. Samia Mamania Mania XA. Coffee. Nana Kwaku Bosam. Coffee. No. Yes, Obiama Majanum. Obiama. Coffee. Kwaku Bosam. And I am there. Obiama Majanum. Apostle for the money side in the mammy. More BS will be on the Muslim free. More to say the Munsarin free. More on the Munsarin free. Nana Akuya Ahinsma the first. Private name Princess Duncan. NYANSAPO, one of Papa Professor Ato Duncan, Obidum Be and it Dasabre, Omagini, Nuranyam Kata, Yami Islamon, Manufactured Company Limited, the Burning Pound, and Yabasra, when you say when you're here, you're my son of freaking. Nana Ezisha the first. Onima Yamau Akwama, Nyankwada. Ma Mega, Atsana Kadrona and Why?
Nana Osu. Aya Akomfo se proko don saso. Adenti ebube ne brebe nse si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoresa tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansan odi asebe fita na anoma akodi ebrensi am wa wotua ne nsem mojabimo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye bi tontonte ye no sane ya fa nyansapo abon ntaka na mane yakese na ntakra abon ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the first ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo ya